Abusua Sataso bridge a ebugu mu ewo Asante Mampong ene ne nkuru atwa ho ahyi a kyese ebema adwadifo wona use roads ahodo ekwa yaji ene nasefo na omote so efre his excellency John Dramani Mahama se one na NDC aban no womumra na omaye omumwa no abusua eno ene da screen so a kyese is almost done na Dr. Frank Amoakohene ayade esan se abra incident in AC no na temamufu ani abre omo a esu ni titiriw ye maame mo a omotai efasa akwa no so ekodi dwa enasefo no omusun pa but abra Ashanti regional minister Dr. Frank Amoakohene ete yape ena ode sebe workers ebegu ehodo mo a omufra asese omototo niema aboa ama dwumadie no etimi aye kama sebe ya Sataso bridge ekobugu mu enso yiri fa so akoda na ensem bebre no etimi atake shape ama road users etimi ayusi abusuya on your screens na etwagu no na seeing this video it tells me say the NDC government, the Ashanti regional minister and the president himself ye ejuma omu ye ejuma pa ejuma mu ye bi. And one thing I like about Dr. Frank Amoakohene and the NDC political party no and he say how omo attack incident be say situation be get worse baby say ya their swift attention awotimi enya edemas ha de krode no eno ena ema manage with the NDC political party NDC government in home because this bridge ebu ya no we were expecting some empenphobic class of umbeko we were expecting some personalities but hunisa out of nowhere ena Dr. Frank Amoakohene ene sebe ne mpanifo ebehwe ya ene ukopemu a yesi enigi a epiemu no abusua enya sanketwa na yebekwa kwakotie se de emunsem no esitie but I want to put this thing across say the NDC government though ometima have their flaws and maybe ometima ya enkoye we can criticize we can make all sort of comments but one thing is the way omo attended to enema swiftly no ade se kama pa and Dr. Frank Amoakohene kwaso na wajuma kwaso na bo adwumaden na yenim say the young ones no we are learning so much from you and we will still be learning from you abusia yanko nyenko hwese de Sataso bridge na ye maame mo etwa adwadwo no said so far situation dey here on the grounds abusia for everyone was say aha Sataso bridge enche era Dr. Frank Amoakohene eti se abuo na ono agbo anan ba ha na o share na nanomo abusuafo ne Ganafo a use sa bridge we obekwa tebubu prime ejura ne ejura ka wache nyina na a very important link for you enunti era Dr. Frank Amoakohene be share bono na ebumzo sa na politician all the same stop ishanka babia wo bia ne mpenifo road minister ne all your friends and stakeholders Titru Ghana Mampeni Yera John Dramani Mahama Papa babia wo bia Nyankopon hira omo ho ban ene unti ya ni etibi nko edwuradwa ya ni etibi ntomo nko atebubu ko plan ni nko kwa me danso ne ade no wama ya ni suadi hunu abawu wama yekoda nda nyina no atuatwa Asante Mampong da wase edwurada wase eni nipa mpempemo a efa bridge isu nyina no na da wase na egina Sataso bridge a na abu a nipa ntimi nko nipa ntimi mba it's almost been open up o hwese de etia bridge no so na egina ya all things been equal no ebia enaka kredi anyway I can be open to traffic ne nyina ye MJB Construction Limited minetiawa ne the quality of work a me engineer mu but ye medimani abekunu wa ha no I just say MJB Construction Limited or Muboduma and MJB Company Limited, yes. Or Muboduma, or Maduma Society, Timinia, or the Abusafo Batomo, our site. It's Minia, Yabo Basso. Na Tabepa, na, in himself, we did a drama market here, a Dwada, and Tibu market here, a Benada.
yɛbɛtumi ahyɛ yɛtiefoɔ nkuran kakra yɛbɛtumi anya amanebɔ kakra bi de akɔbɔ original minister sɛ bi aka adwoada ne bena de di anim yɛbɛnya at least yɛmfa so kakra kora hwɛ sɛ deɛ ɛkyɛ yɛafo yɛ kwan yi biribi saa bɛtumi asi I think sɛdeɛ wɔbaa wɔbɛhwɛ adwuma yi sɛdeɛ ahokyerɛ wɔ ha ɛne sɛdeɛ adwadifoɔ ɔbaa a ɔmo ho mɛteɛ no na yɛmpɛ ne saa sɛ adwuma a yɛyɛ yi sɛ anadwo ne yɛgyina ma awia na suo mu koraa nsuo tɔ ne yɛgyina mu nti no yɛ doing our possible best coming Monday wobɛtumi afa so. Wow, Monday baya. Wait there. Ɛnyɛ obi na kwate bɛka yi o. Sabe, adwumayɛni no a ɔno na ogyina mu no a. And indeed, ɔmo bɔ adwuma a wɔn nhyɛ kasa nyinaa fie gu so a ɛyɛ adwuma ɔsɛ ɔmo na anɔpa awia anadwo da som. Ɔman no ho dɔnti ɛne adwadifoɔ ne commuters a yɛyi so plan nti. Ɛno nti yɛda mo ase. Na adwuma so a ɔmo di wɔ ha no, okure ni yɛka sɛ Ghanafoɔ bɛtumi ayɛ a na ɛnyɛ kasa a ɛyɛ musilimuka kasa trodo a sɛbe akama mu kora ne sɛ obi tɔ kusi nam no otua a wobɛtumi agyina so de ɔtwe na mu afiri no adwuma pa a wabɛhu no wɔ ha nda yi no megyere sɛ big push akɛseɛ koraa no yɛde no ma MJB Company Limited a ɔbɛyɛ ama na yɛfa aboro so ɛtumi nua yɛbɔ aba so na da a officially yɛbɛbia no nso no yɛbɛba na yɛabɛka ma wiase nyina hunu sɛ bibini bɛtumi ayɛ ama na yie nyame hyira mo. Okay, ebusua enti so hu se de sitie no. It is obi ka kyerɛ sɛ sɛbe Dr. Frank Amoakohene ene ne NDC one ne papa JM enye hwe a kakra na yehu ne nko ano ɛkyɛ sɛ they are doing something and in life wontimi nya bibia ewie but sometimes situation bi a wo find yourself in no say yetimi resolve bibi yetimi ye bibi edema wa ema hu sɛ there is some sort of improvement ekoso in your area. And this one, Sataso Bridge, a testimony to people in Mampong, people in Setre. For those communities surrounding Mampong, na say for you see that road, no, they will all bear witness to. And some of they making. Somebody may tag you, say, oh, you NDC ni, or tag you, oh, you NPP ni. But we should also look at a different angle. Say, I don't know, my no. Is it serving the community? Is it serving Mampong as a whole? Is it serving the road users? And as a serve omo se serve omo dia then e se utimi ye dey ebo omo abaso e se utimi ebo omo abaso enti no on that note yebebo His Excellency John Dramani Mahama yebebo na baso se obo adwuma onto aso na ho odiem de obetima ye bia no onye afi the Ashanti Regional Minister say what is situation no na or respond quickly ebe piemu what the engineers I mean I think MJB Construction Limited omo de ye in charge omo ye adwuma omo so bebo omo abaso because ye wo engineers bi ne contractors ni bi omo gisika na omo ape baby afa but this time around no they are doing the work and person omo can say in a few days no omo betimi awie bibi bia na say omo enya omo full road e de aye de say omo timi e de so Dr. Frank Amoakohene a big shout out to you then His Excellency and this aban ni nyina mo bo adwuma mo nto aso na wo hwe video na wo check comment section na some nkrofo e kakra no it tells you say they are extremely happy obi say or say God bless you John Mahama and NDC when you say God bless them now we say God bless them the change we voted for God bless our hard working minister so I mean obana baso a onye hwe e say onye hwe because or more than what we are seeing. You know, that's it. We thank Almighty Allah for that. I appreciate what the minister has done, what the NDC government has done for Sataso. You know, also comment now. So many, and obia any ajo. We say they should asphalt it. You know, people are calling for asphalt, but we know say omun living is they are what they can do. Bet my year, but in pray there. Say no mutimi eputi bridge no into good shape na afe no road users etimi use then from there no afe na asphalt be ba na etimi aba wo be ka say eno monya ne prekwan wo so kasa o point but see ane de say ye betimi eputi in good shape na road users use no I think say eno ebe serve better than the aka nyina no e betimi aba be ka so shout out to you all ebusia AGH Report TV yakram.